ko she wura wo ubehu ne awde beba ubehu ne ebesi wo wura wo enti se wo se bi mpraduasa wo nana no se woje ubibibia atuma che wo free asase ne so empanimfo se akokọ bekai denchire na denchire soso ebekai nkokoma akokọ bekai denchire na denchire soso bekai nkokoma ansa na etie empanimfo akasa bebuo bia no ewo na sekire na ye kanfo udi aforo no na ye kanfo wachacha edi enti na mamede akasa bebuo mienu na ehye dwumadie ase edin no eda so eye amono ba ko pe broni abrantie adrobia enka dem bam no size akofena media enie subscribe na like emayen ani de na ho blase kwan so notification icon bell no ten wo de ne on fama akofena media na uwia na wa share amayen na odo comment ababegu wo comment box no mu e de amaye e ma oyire mfiri se obe like bebre ani de na ho blase kwan so ye ne sa e fama akofena media baby ade ne da no so wa mfa nto ho a efiri eto na so bibi ne anoma bubonua enka obeto akuma e de amano esanse na adwuma no a oye no eye owuo adwuma wensom oni nipa abusiafo mina media no so na asem chenchenche bi ate agu ewo super highway no so ene ne sen ene de ya me no kasa yi no adofo a omukabo mu na omode esen ne sen esreye no ene ya me no kasa yi no nuoma bi a epeja eba no anhwe ya ebeje ensamu na anoma bi ni so sese yehe ede ebe ntia a akoba ne saa eye sunyan man hina nanu ada yedi ni si akunya so a ameka se adofo a omufiri kurotia ne anafo ne baabi bia pinchi ne atoya omubehia mu ewo sunyan ahimfi a omobogi ne so yeye no ene me no kasa yi no omo akosi 10 a omo ne no ede aboso ni nyina ne se empanifo se ensago honumi eti ewo baabi a eho emre ede ebe nti na ma ye pega no onu mom na yedi ni si akunya so omu hunu se omre esen ni nanum na ye betima kan nanum senia abere ne abere nyina isan se sebo no wansan efa ayonko na eso so na sebo suro wansan pa na emra sebo hunu se sa wansan ne hunye hunu eye emra wo hunu se sa esen eni nanum yede besen ekoso no hweye me no ekasa ni sunyan man hene one doma krobi a ho ye fo mansu enne omodi abo ani ni nyina ene sen galamse a ekosusunya man hene se onte ase na me no kasa mansu fo no so obo wada otwinu mu ene atenten ne abetene ye pekora seni omasi omo adwini nketeni ni omo akasa omo beye no eno ana omo beye na so se dua mu mokwaku a ebubo wa na munim se mo ye ama asante anase ehimfu bi no mo de atweetwe wo mo na so na sunwa man he na wonim se eye fidisum na yasum wo ena fidie no ahwan na ayiw sunwa na han fidie na hwan ayiw fidie no ahwan na fidie na yi sunwa man here emra mansufo ene domafo kan bomu a sesei no ne omode ababeto media no so no emu ayedu na emu aye ehye ni nyina ene sen sunya man hine ahunu se mansufo ne domafo edigalamse na omu didi bana saase mu eti ono omu kwae a akasakasa ne yi mansufo no kire omu hye wi na omutu omu kaapo a eho no mo na sunya man hine edi ababeto ono mu se oma wo mo 48 hours omu sakira omu adwen na nuoma baby omu peso omu didi ko no omu ten na omu mfiri ono me no kasa yi no
Mansufo so de aba begu wo se omo so de the same way no ene ne awo kan so wantimi ankyere ni me masemo a oye oba afi omo betwa ne ti afiri so na omo twa ne ti omo de ne ti beko akohwe ne turu mu na wo hwa ade a wapini ho ene so atiri so ne awo kan wantimi anya a ontu no ho emfiri ade so na sunwa man hene wo hunu se ne yete wahunu sania adwena yedi eninti a yedi wo pagya wo di amerika ni wo si akunwa so emra wo yi sunwan man hema wo yi ni maaye wahunu ni ato so wahunu eninti ma me se so si dua mu makwaku ebubo wa na onim se wo ya anase onim se omo ba be supporto na omo be pian ama wadi sunwan man hema ani ye yeduom no enne wahu se fidie no aso wonsa gu wachi eso wona yanka wo wonsa besane we die aso wonsa agu wachi enti kwambe na befa so wo besane nia ekoni nia ebe nyina no ye pa aka kire wo se eye doma hinkuro man hene ono akuro na soso na wosane ye Bono regional House of Chief President oni na wo hyase chese omo di saade no ediu wahunu se omo pa be se wasase uso wo mpini galamse so nana ensese ye ben ene course wa mira omo di usi akunwa so ensese ye ben ene onu omo koye entina ma omo be support wo afi na wo twe ho se ensese ye no wo mfa ni so omo so nim se ensese ye bi course edinti na ama ene omo didi aba wasase mi se omo di galamse ena eba se wo pew wo mpew omo se ne omo no kan ye no ene na omo di so empanifo kan se mbi se obronsa mo mfa ade enche kwa eni ti wadwene ye wo se ye di wusi so no na omo nim nie nti omo di wusi so omo nim se wo mu ha omo nim se wo nya dom omo nim se esen ni wanum na suman sunyan hene na sunyan man hene ni ema omudi usu no omudi sa esen bia ni wanu mutimi nya hwe wunya foko eni ti ama omudi usi so no akoko beka denchire na denchire so no wo bekai nkoko ma ene ya me no kasa yi no na sunya man here omo se wantimi anteki action wo ye wo ba na so wo ye bema omo tro challenge de ama tutu wanamo na siwo asase no so na omomra meto omuso mbetwa wuti ama koma di wuyam enya me na meka minim se sa message we omodo to mframa mo wo so wate eniti na mo be na sunwa man hini wutu ohun so mo hwere wa na se akunwa utu mutan adiw abusia mo mi yankon he video no ne sunwa man hini de baaye eni ne mansufo so no omodi aba na afewia na wado comment aba begu ho no mo na afew no wa ma yahunu nia ete konfobon se man be se ya otimubi midin no da so ya amoro ba ko pe aduro bi anka de mo bam no size akofuna media emigire sisi eye ehia eda sunyan ene mansene entam yo na de ma me wa ha ni se be se kako be bosumini mun na munim se ye garamsi se bi ekoso wo masase so etie enso minim ho hwe na ebedu mu bi se asasna ko ya pre sunyan se na sase etie mansene wonfie jojina manam eye awusent oyo hene wo oni jina manam na me ankasa msim ya so ba bigina sunyan na mu enti ye bane me fra infomenu kan ho se mo me na na mi mehia entie ebise fanka yankasa ba bi sufo me fanko ampa na edu ba bi e be ye se yankasa ye betimi ahwe na ya tutu ya so wie ho bambo dan se be mani pa free ba bi aba ampa me fra omunyina omu baaye
mema awo center oyo hene ewo mansen bibisa ne se onko me hia owom ojama maso ekokyere me ka kyere ne se dabi sansuo no eyemi nsuo a empomehwe edi biare me nkunya nti enya ne dia me ka kyere ne se o maye mra nam so me kyere no ehia eda ye ne eye mansen so ye bae ampa o kyere ne de wie ya no watule ka akọ wanfa ni dia ma me kete kokra se me yo man hene se bi oya dikro ampa ndi se ka ni mhia se do nu wuro hia obe bro ho asen sa na se ka bro ho asen na me de me bi kunya me kan me bunu enkoso bunu yedie eni sunya yedie eni nkura atwa sunya ho hye nyina yedie na me hwehwe se bi o ka fa che kamia branche bobunu entika akrache fona kogu me masa aseso no enka me so kamaya mnante sema tu akoso enka tisa me bia muja agu baraje manem pareye na namu manem pareye se yesu nyai rema obi muja agu ya aseso wa maya nhwe tisi amene ka se krache fona gusto mutu ganam se no Reseki Museki National Security Bidiri se mu ndi yakoso yi na so sunya ye de sunya to da bia se etwitwa no so bia dwen se sunya je do saka na be fa ho di sam na twem woni kasa me ma ho kwa mu bia fa na san ni sunya sa se de obepe no se tu go da ibe tu kwa papa so ye mo bia me se ye nsu aye manfo nom National Security for Buga another ma Musek for within 24 hours akrache for na omo to go do masasa so omo free so so mo free sasa so a me amefa kwa you omo free so if say mrebe bi matrasi aka se garam se die enkoso da wo me se mi disunya akunyi enkoso da baby o mabana nya mansenfo asase ya ne mansenfo hye ni isu eda intam enyi apapama sunya taya ena enya ye ni omo hye ufruwa na akwa atakrum na ye mansenfo dia jomo ba no nya bebo hye wonsu mu ha nton ay wada adom menye tuama me nokure ohina wada adom osomme ohyemchidom hina ase nkura efiri okobia no obia tua nton sagoba safo tua nton omosomme nokure den na mansenfo bewuram monikasa mansenfo yete se niafo mo efise mo fa bi mo ware ho nokure ti mo ma ho nokure okodo ma asase so mo ma ho nokure nyeda se me pese me me ya me fa ma minua me ma me wo fa se ni pomfo a omo fira man pridase monikasa ti me ma mo jangu na so me ntra so bi me fa masase tewa ene ye fie da infiri na nkoka me nda numre na krache foro mutu garam se wa asase so ma firi so monikasa so ma firi so a me pa momo anya ntokwa sebe mansene ani sunwan ntotro so atonyi enye omunye nkrofo bi omunyina yebusuan ba akọ bandu sina sebi a chise yimu biza me ka atonyi abako sama kire wa nka bi hudi wum ba nya jame nka abako sem ne kasa me ka mansen chidom hina odi machi ni chidom hina odi machi okwa ekosi mansen mu o hwehwe na chia ekosi mansen mu ndi enya semdi sebio so bi atwa manachia medi akire na be yuni no the American say if it is amene yeko so national security for motemenka regional minister otemenka MCU otemenka musia otemenka 24 hours se ba asase no so bi onom da so tu garam sei na mepa mo mafiri so na sisi e ba bi omo sisi ya no
ya hodi ya fere jinjin na sa fe na mamaja na wo sunyahe asase so de ma hokoko ye se jinjin na ye jijifo na ebechichire kurun bedo ya omdidi otudi na amama no susu no ye omu etrafi asan ba otwa amama no na aba ha nti na omu ba ne kasa amamaja nti oho sisi ya de ugbesa di mienu ya amamaja ana jinjin na omu ni jinjin pa no se amamaja ho no na omakoko hwe sisi ye utra ye ufi asan ba utra ye fo amamaja uhwem dia jinjin ko ya tonu asase minam jitoma nana mahine me jifi dadom ekosi konsuwa eba takichem kwabo kurum kosi suwa ebesir ko forest anu eko jinjin no dako ni aya futubega atonye no wombi na su atehin tu ko a omo se ya mu yanuafo di na se wo jinu omo na asaja akwakomo omo nti mi duba yo mo sase no wode a me botra ti no nya akwakomo nuafo na mo omo a mo fi ba bi be se na ediye ne de e sunya hene mahina asase de me ju omo ye nya ade aba India My TV afidikase so also for Osai Owusu Ernest na onemi adi ahia wa wani tua emnane no aye bosheba facha me sa wuti dede wa akira aye nibra no na aba nti saa besi ano baba ya woro bebre ekoso ewo machi ha ni nyina na ma wuti dede ewo akira ha no nura boni bi siye na ebehia se yana wo bedi ho nkomo na wate de ekoso sabi se wo ye wamfie ni wo ye mansin de hia ye keka to ho de amawo ade a ya na me pɛ no de kane ya ntima nhunu nne ye pa hu enti ye na ye ni di ekoso ye ti sabi sadate mbapa no beto be wo machi hei ana ye de be di sa wo so eni ho a wa wutie ye na wote ase no se ye kwaka na waku ba bi ewo na wo so waka bi na media ninsanti mpane ya na mo anete so enti mo ahu ne akoso wo hodada is awo ya make se no a ekese no kweme nyame ni ndie tension bi arise between Mansin on the Sunyane traditional council no because of a piece of land bi a omo no claim say eyo omo dia na yesusu yenim say ye dia ehun kita hodie na ama akowie bi nne ye di na ye woyi nyamianim die matia Mansin ba hema ayena na ama baba tutu a ototo mienu bare man soje ya oya Mansin hina matia no na fe ma wura hina ene owa akire na ohwe akire ere ma bare man soje ya oya ne papa matia ono so atanko nya beka ho mechia ba nyina nyamianim die omo eya ade yie pa ebra sunjie abaye after mfie aduana num achi no de na asesai ayira no additional to say that because there ya kan wabo ndia ye bibi ya kwadi ba bia na yamfa kire ne yahwa ye ngu ba bia da yamfa ntuye emma da chinchima nyame ne ndia sa na mono nitu ekoso a kosi se enei tension we arise am no bebi wonkomo minu nyina nim sa wate da na wonte da hye ne so sa Mansin asase no etre yiye obado mamani ha ya ka akonya nsase wo ho pa ya Mansin asase obia edi ho danse mpo yewura osagefo osiade Dr. Ajmabadu odi ho danse onim de me kan enti so ono mpo sabi o pasase aye bibi wa ha na obowura Mansinfo ye die ma osere na nanom mabade ma no ansa na watumi akoya adwuma omfiri ni pem na se onim asase wurafo na akoba ne sen na Mansin asase ye nim se wodi wani hwa kura kwani ya eda ekokosi asu a yefra na mama ekopeni second sense yen chare asuo enkoto chienti na nanom eto de si ho asesa ne nso ama akemake ho ama obi asabi ongo ho dakwa uduru ha wa wu se ampanyina mpa asasi bia no ene ho baka ho asem ama yelim ya ye ni nkohwe ye kura no yenim se asuo ne de da ho a okokopen no a esi ho ontra no tete na asem ya da ho na nanom abako nyina anim Mansin ane brekumfo eboshe ewa amaman nsuatrefo yen beboshe amamakoro ya
Jama for yen bebo se amamakoro ya yenim sa atronie yen bebo because owura so nyanim amamakoro ya owura Gambia ma the same thing obi anim fritetete nanso nanu ada asabi ojama nsan bo ahenkoko obafo akondwa yi yewura ninsa wotiem abaya wo ya yiye sa asukọ na masemi sabi ne me ka wo ya kyerɛw ebia na mpanimfo awo ne beto no sɛ yehu a besoro de benjamin kan no kora we ni kyerɛw na no ne meka abaya wo ya fa kyɛm sɛ akora me ka wo ya kyerɛw yewura amamra ne kyerɛw sɛ ye ntwari nso akɔto hye fa hyɛ otim ne nya wo nkoa ne wadi sunya na konwa obi di ye na abato nti yewura nka wabai niema wunim nya botre trese ne ban kyerɛkyerɛ oni nyinaa na afa abase na afa bia wo sako na nanum kyerɛ yɛre yɛ mpase be ndede nti dia hwanwa husu sɛ hɔ yɛ ho de ya no yɛnkɔ bra wo so yɛni nkɔmɔ wo fom nti manse busua etu nipa ma yɛkɔ atroniye busuafo kɔsia nyamfo no kodi ho nkɔmɔ de odi nkane yewura sɛ da bɛyɛ bibia bɛyɛ bɔkɔ sɛ da sɛ yɛnfa ne nkɔ ne yɛfa bia nkɔ hyɛ bɛyɛ da manse busua sanse brɛ ne adadeɛ atu saa na mono no de odi nkane akɔ so aso ama bia ho sɛ ho yɛ ntiase yɛnfa ne matra afɛ da asɛ na bɛbuduru wani ma wa mu wo babi no afɛ da na adane ko mi bisa nkɔmɔ bɛn ni udi yɛ ansa na manse busua bɛ hyia wo ka sɛ ye bɛka no bɔkɔ ye bɛkyerɛhyɛ nti bɛyɛ ba no sɛ bi bɛnsɔ abɔ ne nti deɛ ɔhwɛ kyerɛ ma barima ɔne atrankondwa ne deɛ kyerɛ ne bansia pɛ ka sɛ yɛ mmesɔ ako sɛbi adwombɔne wo timi nti wo ba no wo deɛ tuo asika ne mmɔmaa mmeranteɛ tenten graseɛ na wode bɛdi wakyi baa mediafoɔ deɛ kyerɛ ti sɛ de wo ba kontɔkwa sɛbi mbapa no ne nananom sɛ nyɛ adwene no yɛ hyentantam a ka nkɔmɔ yɛ di ayɛ foforɔ yɛwura ɛne na aba sɛbi mprɛ biasa akonnwa woforo yɛyi kafra o yɛngeza to wo mpo nwie yɛ yɛnhyɛ da nye wo nto mpo nwie saa tobo woba yɛ nikyɛ bia no ne regional minister wotentam asase ho ntɔkwa sɛ ka nwa yie nti sɛ woda waba ne ntɔkwa no wɔbɛsɔ ayɛ yɛserɛ wo yɛgye wodi yɛtaa wɔkyɛ sɛ bɔto kwan bi aso sɛ wɔamfo akonnwa no ankɔkyɛ wode tena abo no nti yɛn nyinaa yɛ sɔpɔtɔ na mmom anamono te sɛ deɛ niwura nsrɛw hukwe na bɛfa so a wobɛdi no na nkɔmɔ dede wo yɛ ama no deɛ woyɛ yɛ ɛda media so obi yɛtie nti deɛ yɛtamfoɔ no ɔpɛre sɛ bɛte sɛ yɛdeɛ bonomanim da biara handɔ ne bɛanya yɛ sɛbi mansi wɔ mmarima nti sɛ woma yɛte aseɛ sɛ yɛ aba no sɛ yɛbɛko a nka yɛde mmarima toa wo nka nkɔyɛ sɛdeɛ yɛbaa nnipa nnumi yɛnsuae ko nti yɛserɛ wo asɛm no brafom ne kɔna bɛfa so a yɛbɛka no ne deɛ wonim yɛnkyerɛ wo yie ne te aseɛ because asase no nkrataa ɛda ho a danseɛ wɔ wetewetewete yɛmpae bi mesrɛ wo ara me wura mɛkɔ mpapa no bɛ hɔ na yɛbɛsɔ deɛ ɛbɛwɔ no baka na ansa na no meebie ni kɛkɛ ne de akyerɛ wo sɛ me deɛ nso asomdwie ne mpa basabasa wɔ bonom anim nti ma adu bibi sɛ a wobɛ sɛ amam no bi kɔmfoadu ne ma no abɛtu ne ma aka bi ne nyinaa ne sɛ mekyerɛ wo sɛ nyɛ ne kwane ne deɛ woyɛɛ no deɛ wura woyɛɛ no ansani wonya kokoduro gyina hɔ ne mediafoɔ sɛ ɔdi nkɔmmɔ ɔsɛ kyerɛ nsɛm mu let's all forget about deɛ obi kwan no asase no so whether ɔyɛ afuo anaasɛ ɔkɔsi da no wɔ hɔ papa asase wura no ne yɛ ka ho asɛm ɛnyɛ deɛ obi kwan no wɔ hɔ nti nsrɛ wo baabi a wode wakɔ no deɛ woakɔ akyiri si fam ne yɛnne fie nkɔmmɔ ne wohwae ko ɛwɔ mansen so a woahwɛ yɛ a wɔnsa sii di baabi a wote no mansen ɔnhyɛ so nwana ase na mpo dɔmaa no a yɛhyɛ ase yɛ no mpo no ɔno mpo de ne die ma yɛ sɛ ne wura nom nti mfa wo man hene no a woyɛ no ɛmfa yɛnam nyaman hene nti ne wamfie no wo man hene no ɔnuru yɛ so ha na mfa ntuo kyi nsɛ wamfie yɛ kuro ketewa bi hyɛ baabi bi ne bibi ntia ti yɛserɛ wo ara ewura ɔgye amansan nti ne die paa na ɔma wo nsrɛ wo ne ma na osia
na na ba ko hu sa ko kase no ba ba ka de banim na as media ni as akoko aketwa as this year me so mansin etare makoma ho yie na wamfie me mfa ni agoro me pa maka no kore we ya kyerɛw uhu a sie masami mani nsi ansa na abajaja wa ajaje ebe ya wo yi a ahase no na so nya ngotre tie ma obete masa na se nwura sifom no ne abusuan ni nkomo de bia ni bia nkyere no yonko yente ye ho ase ne ye move as nipa baako ne ye mfa nkɔ ba bia na